Yeah, Adishama Mamunina. Adia chain as a chenra. Yabuna a kaina at the become a TV film. Emma Enyam Wayanwa. And there Edria a brother. And there a brother. And there a brother. And there near Penny home. And there brother. The other can fast no more trading for Kwame job boss as a trouble so Jamie to show boy your boy humba hamba no no. Wa duma boy da so ti aseka ma da bodua moja de mu firi sania na yo twedi ampokokoko na dumara kwa e ka oda sani bi nko ya tamfo nko ya da ya nanke ya sore empo ya djuma ka sai ki abra ba sai atete apansam ke sran yedi ka yenya abama ne empo ke da fiase empo ke ma ne nananum nyina ya kotwifo abo asesa esan se o twedi ampokokoko ne zisue ne nipa adwene nya ba akontino oda sani je no amem da bia me papa bi na kan o say on you go kwa wokro papa bi na kan o say on you go kwa na wokro da bia okoso oda sani je na adwene bone ne ntrim pofo kankan ene adwen fie kuta no ne wura fi se kwakura mochi wo ba bia daache na bra ba obu ye nyina no kotua so ka e ka nanko na wowu wa hwiase wa bra ba tete apansam wadwuma sai empo sran wadi enkampo na mumpo na nkabia wagya wanan agu ho na wasere se twetwetwetwe nanso onyame nka bi onyame ka bia na sa yedo onyankopon ase ene yade sua no yato dini amamre ene amane na obi ka amamre ne amane asem na ototo papa so onim de ototo papa so obi se de ne amamre bonsam abosomsam okan ya nyini ska ofan ho adi na mbekere amamre ani amaniem ena no nipa mienu bi frame enura omusa frame omuse nana odwumadie no sesi a ekọ nanim first no na edom nyantie odwumadie ne saa na esan se edom tie no nsem bia ene ontirekire bia waya atwamu no mensan kofa yenchi fisa ebi petie ye nipa nyina mpo no otie wa otimi ko o channel no so ko hwehwe enema ya ye enti o se kontompo ne nokure no abakosem ne ya mensan famila Brian Isaac ena Mr. Nkatia ma frame akasa asemu yi na se sebe onipa onim nyansa ono no ntie futuo onipa na so odene no ena ontie futuo nanso mpanimfo se wohene tufo ntie ena we ntakrabo woni tiri efiri wa kire ko no mesa titi ne manum kakra na de eya amamre ene amane ede ne amamre ede ne amane ya be cheche mu bile bi a etwam na ene ehyem kra amamre amamre kra se chesei amamre kire se amamre ema yemle tententem ye nyini etena asase so nyini che amamre na ema yenso yemre ede na desei ede na akono sei kasa baako eso de bo baako akum no mambienu amamre ema yemre ema yenyini che ema yabra bogye yie na amamre no amamla ye kan ensa so ma yemre amamre ema yemre se yenyini che se wo fa amamre kwanso a unyini che na ema wo mre wasase so da Ghana man yemfa ya amamre kwanso ntino ena ama yenyini nche ena o year posters eboda ho a 15 years 18 years 20 years dia bro so kra 25 30 to no wu efiri se wanfa amamre kwanso nti amana anyede amane mre na amana bra bom amane tieni yo amane so asechire ne sai ma kira mamlem amane emaye mane amane emaye mane oh
amane o emaye mane kwai no yemfa amane kwa sunti no ya mane kwai ye gunso dem ena asofo afra yani enam ejanti ska ya senkofo adwene efiri ya mofrase ya di nsem bia tutu etirimu ma adi etirimu dem enti se akwala unyini ko nyina ade ehwe otirimu se ya nananom sma bosom na yade awo oh na yade ye besomo Yehowa ye nananom awo ye nananom sma bosom abosma wuwu kese na yade awo na yade ye besomo Yehowa ye de sa adwene we nyum we de ahye otrim ena ya sa akade atu otrim se abosomsom eyen kwasiasem abosomsom eye na ada ye de saade we akwasi broni di nyansadwene de bible no de be ye mpanimfo no ena omu training nkrofo a ye frɛ won se asofo ye frɛ bi pastors ye frɛ bi evangelist ebi so frɛ odifo ena broni di sa adwene se won trim na omu de atete ye mofrase saa eto bia nim se bosom de eyen kwase asem ye na nanom so bosom ye awubla na bosomsom ye kwase asem eto bia hia komfo a ana oye bosom dwuma bia o hia bonsam o hia satan o hia wudini o hia trimodini o hia obi asebia musebia nyaado sebe kafrache onsem fata wa hia sasabonsam bi wa hia nipa bi asebe ono de ye ka nipa mpo a onka ho wa hia nipa bi a sabia musabia nyaado a ono de bone ane atirimoden awudisem ena asenema abra entesa na woni ho akoka se komfo se ko woni ho sabia musabia nyaado sabe kafrache akoka se zongo hinata na nam hina kodi abetie na no hwan uni asamka ene ade niam bi ase ya dwene mu a de awura so de mu a besi ne enti ne wo ye komfo a sabia musabia nyaado ye kai wa ye nka wo nka nipa ho ya ye pupu a obo na suo ye da sukachia ya fum Amammere ana ya sakra amane ye mfa Amammere kwan so mfa muye bra Amammere ne de yi emaye mre na emaye mane kwai amane emaye mane o Amammere maye mre na emaye mre wasasi so le sense Ghana man ya totu ya kwanti ya kofa kosi broni Amammere nti ya amane ya kwanti no ene unu obi ka asem ade ne kutalo pa ekura no osimi do nyame me ka bible mkuta me na so ade ne shebutum unu ma rekro wamfa Amammere ni amane kwanso nti wamane kwai enti na nsa pepe frama bobo ni bi ball watim no owu eni nti na mlante atwetwere da ho posters ati se eyi no efise wamfa Amammere kwanso ay mane mre wamfa amane kwanso nti wamane kwai enti niam ni nyina aye bisi basa enchechira me yesesi ayi se yeton a enke beto no be $1 million nanso enipa nya ne free na mpo free enipa nya no ompempo tie ena mpo apɛ no ahwɛ efise ye de niam bi ahye na dwene nti nsɛm Amerika nyina tetesɛm Amammere abakɔsɛm amane ɛkɔ efaso tu ɛbɔ ye bla ye na nanam di trans nyini kyɛ ya na ɔdɔmapa ɛwɔ asase so no wa mane kwalo fi sɛ ye de ahye na dwene mu sɛ komfo bia ye bonsam bosum bia ye na da ya fa ya komfo sɛ ye kaka moto bi mpo ye sabi birimi mpo sabia musabia nya do ye mfa ye nya hwi apupu obo na suo ena ne ye da suka kye yi ena magana ma ebisi basa ekura ni pa bidonyame me ka bible mkuta no me de me Kristo ni o oboa
ne kuta no ne se ne botom in the name of Jesus me ka Bible me kuta no ogina court otwatro okodi adansi kuruma me do bia to afiase okodi adansi kuruma mo bia ma nipa kro no ho akire no enso oyisi Jesus flabo suma sumasi franto anyama flabo akire wa menya aka da wo se da bia me kasa asem we flabo sum no kra bedadi efri se yamfa amamre ni amane akwanso yam amaya enu nti ye bre ya mane kwai bibia ye bisi basa enu a video samoko hwe ya ene ne ma ekọ Spain hwese de wosi ko ahwa ne bosom hwese de wosi bosom mpo ohwa no hwenti ase nam ne aponko ahodo edi akire ponko a okọ match pass enye Spain an kam hunu bi da because of God's abosuminti o te Ghana memha edin semfo etu futo gugurofo ani e kan nyambrasem o kan sem mfata de guna no ho fi Amammere emayemre so emayemre tententen yenyini che efrise so na Amammere kwan so a untimi nya bone untimi mo obi apo untimi na ada obi untimi ni ada sekurumu sabi untimi nkofo obi yire untimi kwaye na mabia mfata oba walefo ayaye ho ade untimi firi ukurachi enkofa be ma ofro na ho ma be ma mfauda yamfa Amammere ni amane kwan sunti yamane kwa no amane kwa yamane bi ni sai ade aye busudie abaya de pa wo yemamu efise yamfa Amammere ni amane kwan so ene be ma tibi wale be ma oba tibi wale oba efise yamane kwa no yamfa Amammere ni amane kwan so ti yamane kwa no ama ebibia ye basa ene boni ye fa boni se papa ene nipa ye boni a onsuro onwene ho wonke empusu no ne mpo mobrim efrise wamfa Amammere ni amane kwan so aboa no ode ne huhu ena we nafu nanso koba ne se no obreko de gem eba ne sai na akoduru sei eno ane sai na amene ayefi ne ekohata yekosie ana afọ ene ekohata ayefi ene yekosie ana afọ ne ekohata na wiema ma wi aboso ana omana ebisi basa omana dane butu ahyiase le kopu brum ya ye hu hwenye yie efrise ya nkai tete atempon no amfa amane kwa no so enti amane kwai ya mfa Amammere kwa so ya amayamre enti na bra na Ghana man adesimamba ya bra wa asasi so mesre Amammere ya ka Amammere a eyekwa ya wonam so a wode ba obra eyekwa ya fa so a wode bu man eyekwa ya wonam so a wode ye won hyehyeye na eyekwa ya wonam so a wode fo amane okwan bia so a sabia musabia nyaado a emfa wuo emfa yade emfa busudie emfa nema ensa fata emma yeso ye Amammere ne se sabia musabia nyaado a bema ontimi ngwale bema mane nyeye eye chiwade ye amane ne se oba owale bema ewale oba yamane no ena yamane kwa ya yamfa amane kwa asunti no futu fly papa ne boni nyina abusudi a kaye modini mpo abaye bibi memu a ene bema timi wale bema oba timi wale oba we nyina didi mu ama empo ye teacher fo mpo a ye kire enkwala de efa gay efa lesbian enti ne odo be ko school ne se nyame amwa no amampa ebomu anya dia ye teacher fo no mpo a kire fo kire enkwala de no ewura school lesbian gay no kwa na ekoso secret asempana me ka kire no ena obe ko school a oko wasere apempa ebo papa bi ko mampa ebo nya den se oye malam so a be pa chaw kram yie pa na ye fatia ni yie pa na chetase bia ni yie pa sa oye sebe ye nananom Amammere ni amane kwan so a ye ni onyame mba tete atempon ye nam kwan so a Amammere ni amane kwan so dia
ene gu nsa yie ena oba ko school a na wa ngu nsa wo so oba ne kofa ni media de abafie wonim ebla bone suban bone sunsum fi akwara tibi ko school no yakoma ne bayi fi tantai no de be hawo akwara be ko school be ba no oye boda akwara de a ene na agensere pe omla no oye be ma no ne yonko be ma oye gay oye oba so a oye lesbian eho ena akwara oye virgin wo hunu be ma da eho na yakọ statical training no ekọ obafa so ne be ma ebeda ekọ obafa so a ono oba beda eti se si a kame ese ene ye boni ni subone suba fi kankan ne abusudi a ba wiasem nyina no dodo ano yakọ free school adeshemama nana Kesse TV mahwefo nana oya de Kesse me fans nyina mesremo kotodwe egufom ensa edansa yem obe kusku a mampa ibom nyaden yapa yi men dakura ta kwasra oba no na niema ekosu school mu no secret no se ye bieso a kirewa ka be dan ten wa hwe ya ka ba kwa o ga so nko school ko fani midie mlada if say oba no be free school mbeba no no wa say nya adwen foforo o ka ba ko no aka nson udi agrompa oba no be power so if say okosua tete fon kankan free school ade bia wo huru bi da subai bia wo huru bi da ene ye bi pa wo na namfa nkire wo ya wo de anyini aduru mpanyi mfie so akola ne kwakosua no school mu dia ba be kire wo ento osimetiaka jamekwai osimesa ho enko osimifiri ho na eba ni nyina gina se yakosua niema bia ensem fata nananom me papanom me maamenom me nuamanom me nuamemanom nana Kesse ahwefo nana oya de kronkron Kesse kronkron Tano komfor nana Kesse me semo adeshemamba enibri sem na me ne mo ka adesua me ne mo yi obe ekosku a me pa chew mampa ebom nya din na anya sa wa wo basu di ba efese obe wo ba na akura ne kuta suban fun okofa nimde afri school maba no ode ne mabọ na beba no oba no wi kura nka faso so adeshemamba me sremo mummoni na ho ne wiase dimpa oyi eyesna honya potoka samu ena akosi bloni say good name is better than riches dimpa eyesna honya kontomo aresi a eho odwo no eho wo mfaso asere kontomo Kesse a asotoro eda ho ketewe se enya dodo wira maka wonsem ifise nyansafo ene hwe na Kesse TV enyansafo ene tie na oya de Kesse na Kesse TV abie pro na da ho wo tetesem abakosem Amammere Amane3 sunsuma hintasem abetuma beka na emom se wo ba emetu futuro ngu ni pani me ma akwai ema ha o me yemala masumasi me konfo asumasi me na me ye aha me TV so ha enye sansem hunu no sabia mu sabenyado ma ye nyankonsuruma meteme ho so me ne me ho so brabe kanyansa se mankrofo ntie enye me ye konfo asumasi me yeska uyiska ona wo se uyiska una nim kwa afa so yusika o kwa afa why una nim kwa afa so a una aso yusika ona ama me awuo so wada obenyane na sabia mu sabenyado yemfa nkonya yie nkomo atia fie o konuma anuma afie so a menhwe na nyiyi prebuo kwam baka wasempa bekanya nsasem mena me yesei na kina wakoda ada obi akobu obi agini sika ebe wi akire eye den na hu no a osina Kesse TV so na mehwe no na Kesse TV so otwe wo ni di mantam twene ho na Kesse na ayede na media bem
me so me horo me nwa ena mawe me di me hia we se me kom ye emfie bebrenie edam ni fie ni nkekan bia ni medine ho emfa nkate pro ye ba akoma se nkate baduasa na chere wakobu obi enyamia me kasa me kansem bia asisi ewo ebre bi TV station na channel hold bi eso a obe shoko me makwae ma obi metra me fidie so na o medwane no mebu obi nyiri sika na me o mese me dimpa amenya mfie bebre na won fasabe na homa so tantaya open wiase ene se nipa bebo no kukuru ba abo age ne so na o de abegu me di hu fi ifri se aboa no o de ne hu na we na fu na mum wo amamre amane sunsuma hintasem bi na anansesam mpo na aso ba beto a ekwa dafom yenyi sika eye free mo mahwefo a mo ye me fans na Kesse TV ahwefo e bia na ma me bia wu kafra me sere kama no susum na nyame mpangu owo nya adepa na mo ye tiase die owo da mansa kom e bia na ma me bi o papa bi unua bi ehun bi aka o pese betwa ma wa yenye kapre me engineer wuli o pe kakra de tonsuo ma no a na kakra bi a benya ne bebo station bi a no yenyi ska ya anfa me peska ya de bebo aboa ye ho se de tetefo na nananom ye no o ye ayeflo wedding o ya ade bi a sebe o pese ni pa hu o e bia na wadi loto a wadi no o ho hyehyew uhunu de diska ye na pese obeka ma mansati a obeto beta TV so wati ase e bia na wadi loto bi ana wanya sika bi sika no uhunu bi da wa we ye kwa babodam na pese upo bi ni na dia na obeta TV so obenya ahwefo am ya hwe tia ma adi ama wai ya nyiska message na ho eda to ahwefo anim obri konfa noche abakosama ekofa free aguna fo kire pusamu akese omo kansa de omunim biala ekwa yefa so wo konfa noche ne maami fie ne papa fie ne maami din ne papa din obe wale ye obe wo ne ma enye aguna kura na anu ye na minim se konfa noche wale obe wo yi ne yira ba akwa ote anu ma ne dani nsuo no pese odi na chiwade ka no aguna fo kirem ekosi se konfa noche awuku gwanye holu ofire konfa noche kwa akwobtete se de mekoye akwom wa achem dan tachiman enkransa krache de ntemi ko wi akwom no na akotena ba bi na akoye akwom na me krache kro bia minim so enkransa kro bebire minim so tachiman te kofia no ho na metrai na minim kro nkro yiso no na me koye nsankyere ne wo ho a na kyese ho na me firi agona fo be kyerɛ ye pese bibia mu da ho pepepe na ye mu ntanchia na Kesse TV de Amammere ne Amane no kra ene yakanti no mitubletu oba kwesi twumasi Mandela ekwa ukugwa ebesi ne konfa no chi abakosem ye mfa maye aye na ada entu obi a ofra ukugwa na o se ni konfa no chi history se konfa no chi ofri ukugwa no ana ba bi ofri no obetuma beka ena na okra obi se konfa no chi wo ye India ni obi nso abasa konfa no chi ofri Beni se si ade konfa no chi ne nkra bata ya biosonson amanfo tutu na basa eni asre woni bibi enye bibi ase wo dimpa eni ebo wo dimpa eni ebo de ofru de apa eni piano sa na o ya de Kesse me so pese me dari su babi pabi eja dimpa bi wa asase da chemi wo achi na wo ya soro agina na o ya de Kesse obekom ye Tano oye wei ene nipa amasa on yade o ma na madawro ma age wo mo nkwa makosai wo mo kra is uncountable untimi nkai eno nkwa mani je obi mu me feel proud e de ma me ho say empo nyame ne na Tano madawro ma me so na o ya de Kesse me ba asase so anya bia akra no enipa be se aduosia sister die metuma je wo mo nkwa asi ho eno nkwa no me dem nyankopɔ ase me wu ne kura beko
if we say metuma gi akra e de asi wo sa daache obi betuma bo me di say na wo ya de Kesse nti na ne meti baabi no eno nko a no enso ma me se si a me nua na madofo bi a ene na Tano adawroma ene enwuma pa ya ye de abo wo mu nti se na no adawroma me se me nya hwe kura na me fref me fafon me frem ya me nua asanto a asanto be maduane adi me frem me papa Jamfi London a obeble me aduane adi me frem me sister Akua ewo America me frem wa hima ewo Canada obe maduane adi me frem ya me nua ewo Germany a me nua so me kama otiase obeble me aduane adi France me kan me jade yi me frɛ France ya me frɛ Spain ya na me sesebe na nanu madawroma on be maduane adi ni nyina ya de yi na Tano adawroma na Tano adawroma enso me nyesa e kan wakoma na se na naje a me da se e kan wakoma na se na nase ya me da se e kan wakoma na se na nase ya me da se if we say aboa ntakra ne ma ne Kesse enso so na mata no so Kesse e kron na aboa ntakra ena mi hu aboa kron doctor so ne firi homa na me islamu onye obi akoma so ade ma no wate obi a wo hwe me o tie na Kesse e na Kesse TV so nyame nhira wate o ma onyi nkyere onye akoma so ade ma na Tano mu bua pam boni bi a dawo so firi so wate me da se bye bye.